Hello, Dofo, and ano pensi ma wakwa ba de bauti asesen dwumedie so. Onyame nkronkron, ye mpaebɔ na no pɛ ne sɛ Awurade ka ye ho wai. Dom boa yen, wa ho aden enka ho yentimi nyɛ hwee. Ɛno nti boa ye ne yentimi nyina ye nan so, na Awurade yentimi nso we ne yen kwande nyina. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu ene ya bɔ mpaeɛ. Enkanka sɛ Awurade ye kai wawo na ye twɛn wo ma ye toso mienu no. Yɛsi nhyranka wo din wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Odofo me ma wakwa ba de bauti asese ndwumedie so. Ne yɛbɛfa yɛkenka nsɛm so efi Korintofoɔ ma yɛdi kan ti dumienu nkyekyɛm dumienu ekosi dunson. Adofo momenti Awurade asɛm. Ɔse na nipadua ɛwɔ Nfafakoa bebree. Na saa Nfafakoa na keka bomu na ama nipadua na edi mu. Saa ɛna Kristo nso ɛyɛ nipadua baako. Na yemu bi ɛyɛ Jewfoɔ, ebi ɛyɛ amenamenmufoɔ, ebi ɛyɛ nkoa, ebi yɛ adehyeɛ. Yɛhwɛ beebi a yɛfiri, obi a ne fie a ofiri mu. Nanso Yesu Kristo aka yɛ nyinaa bom ayɛ baako. Ɛwɔ nipadua baako a ɛyɛ ɔno Kristo Yesu mu. O yɛ hwene, obi yɛ ano, me ebia me yɛ aso, obi yɛ nan. Na zedi anim no nipadua no beebi bia ɛka na nipadua no nyinaa na aka sa wɔn satia ketewa mpo ɛyɛ wo ya ɛka nipadua no nyinara. Esansa be usana sa ansa no kra wontimi mfe nso adie mu. Nsɛmu no nyinaa na ɛma beebi to kyima ɛwɔ nipadua no mu. Ɔdɔfoɔ ne senti ɛna nsese ebu obi enimtiae. Ne senti ɛna nsese yebu obi poche yankasa ye ho. Ɔdɔfoɔ sɛ yɛbɛyɛ mpo yɛbɛtumi atwe akra ma Awurade no. Agye sɛ yɛdodɔ ye ho. Ɛno ni mu a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtwe obi onim Kristo aba Kristo nkyɛn. Ɛno nti yɛka ɔdɔ a nye ɔmo a wo meka nsa wo ye bi ma ɔmo bɛyɛ bi ama wo. Ana ɔmo a wo ko ho ma ɔmo bɛtumi ayɛ saa ma wo. Ɛno deɛ Bible so wiasefo kora timi yɛ saa. Na mo ni a otia wo nan so na wo bɔ mpaeɛ ma no. Ni a unadwene sɛ ɔbɛtete wo na wo bɔ mpaeɛ ma no sɛ Awurade hu ne mmɔbɔ. Ni onim Awurade na ɔbɛbɔ mpaeɛ ma no sɛ Awurade yi ne ho adi mfa nkyerɛ no. Ɛno ɛna Bible ɛka ho asɛm ɛnɛ. Efisɛ sɛ ɛka wo nua aka wo nso. Ɔdɔfoɔ bɛgye Kristo Yesu di sɛ Awurade no kra gye nkwa a wo bɛyɛ nipadua no mu fafafoɔ. Ɛne senti Nyankopɔn ahyehyɛ ama yɛn nyinaa ne dwumadi a ɛsɛ sɛ yɛdi ma Kristo asafo no etumi egyina ne nan so, etumi tumpɔn. Ɔdɔfoɔ sɛ yɛkɔ so ara de yɛn ho to Awurade so. Sɛ yɛkɔ so ara ɛma Onyankopɔn kwan, ɛma ne hyɛ ne ho anuonyam wɔ yɛn abrabɔ mu a, Awurade ma ne si yɛn yie. Awurade ma ne si yɛn yie. Ɛno nti ɔdɔfoɔ ɛnɛ de Kristo Yesu to nsa afrɛ yɛn sɛ yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛyɛ gyidifo mapa na yɛ dwumadi a ɔde ahyɛ yɛn nsa wɔ nipadua no mu yɛtumi yɛ ne yie a ɛne yɛmbrɛ yɛn ho ase ɛmfa ma no Kristo Yesu. Afei nso so yɛmbrɛ yɛn ho ase ɛma mpanimfo a ɔde ɔmo ato yɛ ano. Yɛmmɔ mpaeɛ ma ɔmo. Na afei nso so yɛmmɔ mpaeɛ ma obi a ɔtaa yɛn. Ɛnyɛ honam ani ko asɛm, ɛyɛ mpaebɔ asɛm. Yɛmmɔ mpaeɛ ma obi nso a ɔkasa tia Kristo, onim Kristo. Yɛmmɔ mpaeɛ ma no sɛ Awurade bɛbie n'ani na ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ no. Nkrɔfo ɛte saa no, wokɔgyina ɔmo anim kora mpo a ɛtɔ bia na ɛyɛ atɛmdidie. Nanso yɛde ne hyɛ Nyame nsa a Onyankopɔn kasa nim kwan a ɔbɛfa so a ɔne no ɛbɛdi. Na Onyankopɔn agyina ama ne ho. Nipa bebree wɔ hɔ Onyankopɔn ahyɛ nso da ɔmo so nso ɔmo nim ɛna ɔmo nenam wiase basabasa. Sɛ waba bɛhu Kristo a ɛhan no da wo so na ɛhan no da wakwan mu. Ɛno nti bɔ mmɔden na ka Kristo no dɔ ho asɛm ɛfa kyerɛ afoforɔ nso bi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'anuonyam ɛbɛyɛ kɛseɛ. Onyankopɔn nhyira wo na ɔndom wo. Onyankopɔn bie kwan fa nto beebi a kwan da. Na beebi a yɛbɛdu bia yɛntim bɔ Kristo Yesu din. Na akra a ɛwuo ɛwɔ mo bɔne mu no, ɔmo nya nkwagye ɛwɔ Kristo Yesu mu. Ɛma kwan no ɔsɛefoɔ no ɛnka wo nhyɛ.
bibi biara ahyɛ wo so biara kentene wo ho na ho sɛ wo Kristo ma wo homene so na ho sɛ wo Kristo Yesu empaw ye ɔsɛ onyaa ye na ɔrempaw ye da ɛne nti wo dia na wobɛyɛ ne sɛ wobɛnya gyidie sɛ ɔwɔ hɔ na wobɔ mpaeɛ a obetie wo na wetua wo ho ka wayɛ wakoma so ahwehwɛdeɛ de ama ɛfisɛ ɛno mu ɛna wadansedeɛ betumi atwe foforɔ nso ama Awurade nti ampa aba ɛsiane sɛ nkyɛn ne deɛ ɔbɛba no aba ɛno nti kentene wo ho na gyina pinti ma Awurade Onyankopɔn nhyira wo sɛ wobɛma ho kwan ma ɔde wo adi dwuma ɛwɔ n'asafo mu ɛwɔ Kristo nipadua mu ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen nyame nyɛ wo kɛseɛ